Making ye, so shall mention Agoprama, Ayana, your board, Data was one, a ho and a NYANSAPO, Ababio, not your baya, not yes away a year, Akwasidae, the Dika cry. Heaven fish jumping, you know, any at you know, Emunum, said yes, Dika, a sermon bon, and no, and Ababio, if Yanma, Yabesha, Sena, Fay, Yachum for Yedin Como, not Yadiamamo, Nansan, Yabetros of Bomodin, not subscribe, Ayanwa say, now what our drink chair, now what the atoll, now I like so edi amaye ewo hono na ye hwe na ye kan de abra Asantehene bedi akonwa afi apema hankura de okono enkro no edi besi fi champion mienu ene aduonu mienu so ka so de to nsane ne wabubudi a na sa Akwasidae opemso yewura ohene oba ye wadie no eye wo ha edi okono enkro 199 festivals ye Akwasidae ena oba ye yi wadi a chese enya asem keto ene de ena e kan 199 wo ha edi okono enkro enu nti sa wo hwe enne se de adwumade ni ebesi akoso na se eye sonko kra sanse fi champion mienu ene aduonu mienu wei ena edi kan ya ye ba be pagane aye ni kokro na ye de atwa ede amamo Asanteman eti enne ya ba be piemu ewo Manhyia ayemboboa no ahemfie a chese agoprama ya bodwa data sa wo hwe machi anu ma enya asem keto akra a enkonwa empanyimfo ne ahini ntire won ma dikai aba ye mudom na fe na dodo na eba ye twen se yewura obeba na obaba begina konwa NYANSAPO yewura mu die na obedi achi na ya hyem bonso se enne de ebekoso ha bia yewura woba yewura oko yewura okasa empanyimfo eninti ne adwetwe me ne mo kasa yi Asantemantam so afo Simon wose mensa wodi ka yiniti ye wo posi panyin no Asantemantam wono so yiniti ene eninti ne ahemfo bebrea wono aba etubedi machi na afe yewuram na de ebekoso no so no yetwa hofonyi na ye de akyerem midi ene abusua pani owusu aduomi NYANSAPO a yesan ne badwemba subscribe like na share na afe yenwuram Alfo yewremu ano no sede ye ka ekiremo no enenya asem keto akra afe na hemfo no eyi wo muti maako abono mo ebe dwabo no ase kopem se opem so ankasa de nesi okrawre no obranwa so obeba no abegi na adwa seseye ohina wo beyi eye na asafo na asafo boache wono eno no edinisi ade so NJP na ono no oye sahene a wudi ekon kokon animu enunti na brebia sembo se asafo boache wafa no ho a na okura etuo a enya asem keto ye hu se okwabra ne ba so edi ne nchepe a wono so no ekura etuo a eno so enya asem keto edom ede ntwene edi akira ye bo a woba na waba betena se enche abere so se ya na nopa no opem so wode ni kiremu adum akiremade ena na champion fie na okoye amamre ene amane ekogu ensa ene ade kukumase fie ni nyina efa Akwasidae amamre ene amane ne ho eni nti kwapim so obeba na wabetena se wo se na hemfo di ka ba kona hene ena chese ya no eyiniti asafo boache ane ye kana fei ene wabegina konwa ye na asokore mampon hene ono so ne na fade no dem sonko kra awkosra de atuntum bia biemu ne ahabammo ene ade a ahemfo ni bi ena chese ye bobo na ede echechemu a ene NYANSAPO isane ne badwemba na ya mmohu Akwasidae di kan no niema ekoso de edi mu akotene wo se wotibie na wode wanu kutu awisi ahumi no santemo no so ehu bie ahemfo ni bi ena won madi kaya ne na ya asantoa edwoso manhima ena wono nso eno no a wabegi na adwa fefefe ewo ehono no kan na ya asantoa na ese eno saa na etie trede hene eno no saa enso ena kwa nwoma ehene ena tiwe amache bale ena etoaso no ena esuo nyunu hene afeye na bantima hene bafo usu amankwa etia wotoso enum wono nso eno no a ahemfo no bi nso etwa ne ho ehia ewo no ma enye asem keto akra enunti ennen no sede esi ahyembo no sede eku to aboanwansampo bi kura betwam no ogihin a yebedi afidie no beto no so na yetwa na mmohu ni dwumadi a wo ba bedie ewo nne ahemfo ni bi wei eye agona hene ena ono so ene ne dom ne nana no mom so age akonwa ewo no na eno so enye asem ketwa okatachie afifa mensa agona hene no ono ena etwa ne ba na wayi fufu eni tuntuma edom na hemfo etwa ne ho ehia wo no eti ahemfo no wono buso a wono mo eba maako ye nyina ye wo atwenyi mu se dwumadi ni pompon so na nkasa no ebehye
ase ewo ehonoma enye asem keto nana sanwansa eno no wona asa odimu akotene pa wo hene ba kwa osapa enye asem keto eno no samne ene mo kase yi opemso enya baba bedu dada na opemso bedu sana ansa na obebedwom na obetena ase kra no no amamre ne amane no no ede di pefidi adanse se ewo so okọ na okochia abrewa na bobisa abrewa na pom tesei na nkomo bi wo ho no a oni abrewa die e ma remfi se oba asante mantem ababre amamre ne abakwasem no no santen ma na kwadu ya doma otoso ne nsa emprempren ni no oye futufuo e de ma wo hene ne ba ene wo hene prekope ewom se ni nua no de enso amamre ne abakwasem mu de oye ne maame prekope enu nti ene no na wo so de nani kire mu na woko na okoma ohema achi no bisa na poma nsakra no ba betrase a aba betrase na yenche ho no moma yenhwe ahema ni bi abrebia na yepese esua de ne yaku animu ahankwa na abenyansapo sanse yi sane na madwemba unya ne bebia ahema won maba bedi suo bi enu no sa wohwa yesa akoyachi ni aka kan ho de a nana nyakon kusi amo a wonya mfinchia aduonu nson nana nketia intim ababia wonya mfinchia bi motwe wa akonya so sa enso nana nketia intim abamo wona maka nsisi ano wonya mfinchia bi motwe nana akua afriye enya mfinchia aduonu motwe ewo akonya no so nana kunadu ya doma odi kan tie niye pa wonya mfinchia aduana baako ewo akonya no so nana akosia adoma enya mfinchia du nana amasewa enya mfinchia nkono ena nana yedufie nyemfinchia enwotwe ema remfi se nana afia sapon nyemfinchia aduonu baako ena nana afia kobi a wodi kanye nyemfinchia no aduonu emiensa ewo eho ema remfi se nana ya echa nyemfinchia na bia sanson ewo akonya no so ena nana kunadu ya motoso miensa anaso otoso mienu omfa nchani onya finchia no aduonu nwotwe ansa nana amase wanya akonya finchia bia san mienu a enya nana afia kobi sewa ampem a wono sunya mfinchia aduasa nkona eneye nana kunadu ya domotoso miensa wonya mfinchia num a nyame ya adom aboso mfufra ye besini yeba na yaba behye fa no ewe opemso no opemso ena afei watu atena wode nani kiremu na wakọ abrewa ho sede yedi atudwa ye kiremu no na yenhwe afi apem ahankono adiokono enkono no mu 1999 ena opemso Otumfour Osei Tutu otoso mienu setem no ne efere nana berema kwakudua wono obenya asante akonyi abra na Otumfour pokuware wa ofia ne tuma wotintimu na okọ akura ena oba ebedi ade ti se wo hwe ni nyini na de tinsani ni dia na yesa opemso ebetena nedwa so obedi ade se Asantehene no mfinchia aduonu mienu ni aye ko na aduonu miensam no ma remfi se ofoyisi obuso ni edi ani mo mfinchia mpem mienu ni aduonu emienu mu no wonya mfinchia na aduonu miensa obetena akonya so Asantehene eno no na wodi Akwasidae pa odi Akwasidae ewum se du baby COVID-19 bebo mu eni ade abese miensa na nan bie etike mu enso de da nwuma mu pa de se wo hwa na nka Asantehene oba yeye no Akwasidae no mako wo ha aduokono enkono 199 ena woba ya waboa na wadi disi ebete de COVID-19 ne ba ye beye no kra na enu nti ye ntimi eni enso no kra nyese ye ani o omamu ni nyina na ani ebu mo oprenso de wotena afie anfie eya amamre ne amane sefata edidiye de mum sanke ebebo dwade se de ne ya boyi a NYANSAPO yetimi abase na ye betwane ye de abramu yi no eno ena ntimi ama so sa nti eno kra ye ntimi film eso oprenso ba na aka ba akope na wadi Akwasidae mako ahenu ewo ehonomo enti eho abakwasem kakra eno no samne yi yasoa no so ayasoa no yede ne kwani maame fie Asantehene ma na kuradu yi adoma potosoro miensa ni fie aden okono akoma na che na watia no obisa abrewa na mpum medical kacho Asantehene ma oyefutufuo ede ma Asantehene a ote akonya so mpirimpirim ne ba eno no amamre ni amamre ekwan so saa enso ena yehwede a nanka ninua pa a enye nchen kura eno no a wonum nyina nipa baanu a mekan yi a womu di tintima wo man Ghana ni wiase afa na nyina ahini emu no wonum maame ene nana afia kobisewa ampem a okọ ekura wonya mfinchia aduasa enkono wa akonya so no womu emaame ene no nti ene no nyame ato oba ahema no ne yefunu pa
emene asante mantam yi wache yade ewo ni ntini adwetwe wo mo no edu bunimu wo mo ken wo mo kya ejina no ne ma benu ena sese wo mu di hine ewo ha obepiem ewo nana kunadu yadom a wotoso miensa santen ma ni fia na boboa no de won mu hima kura won sesia na yaye ne se atabana se pretie emu baye no ye frɛ ne kyem se wonu ba ku bi nso a ewo akira a ayese ntakra ne di pa eye kokosese na ekiremu a eya aboa ne hu ewo muramu ne ntakra no ene yatutu a ekura wo mo no adanse ene se de esi kiremu ane se opemso na eba no ne hu eche se de ekusabiaku onto enipa bia ewo asase so ono ene otimkum nipa da se ne ni otwa na kiri enwoma na wode kire ne se eni opemso no ono na nimi na chi obi ani ho na de etie ne se sa akokosese yie no wonte ne ba bia o wo de etie wonte ne ba bia ahene nananom wonum na omukura opemso ba ye woso ye didi nanim ye de kire edi adanse pefe se ne hu ohini bi ba otimfuo bi ba okokuroko bi ba osimpetimprim bi ba a jeze nanim ne natie no obia eni ho ewo ahene mu ewo asase a yetisuo nso eno nti eno nso eho abakwasem kakra eno no ewo eho no onya ababa bedrewi afi ena yehwe yekwa akobo dabi onye se ne maame no ntie no sabia kroto woduru fie wa no abo awurem dabi eya mamre ene amane eno kra no opumso oduru santen ma aboboa no wogira ho kakra be sesima ekosima mienu ema eno no ose ekoto nkra ni akiremu ka kire oba ahema na kura du yi adomoto so miensa se wo ba ababa beduru wa aboa no opeso awuremu kwanda ho na se kwan na ho ansa ene amane kwan amonu awuremu ntitie ni o opemso ekode maame ho no mamre ni abakwasem mu no saa ena etie ontimi mfiti prekope na onwura ne maame osa ha me na me maame no da bi e wo so otwen to opemso gina ho kakra etwen sima ko baako ni ni no so ansa na wonya kwan awuremu ni abrewa akodi nkomo afei enaja enkomo ne ni kokodi yende ene no de nsentwofo yeni hu akwanya wo mo awia opemso eba na wo ba bepi kokosasa no ene ekura wo no sa wo hwa ahoso ewum na eye bebre eno na wo mu ehim no ayese ntakra no ene ayenim ni efene ntakra edi pa afata utim kokko sese aboa ne hu ewu muram wono ne ntakra ene yatutu a ene sa no wache awie a woko na wo hwe nkire mu kakra ewum a na ewosa no pa bia no okokwachi abrewa na obisa na pomu efutuo bi ho a abrewa de ma no abrewa ne anamose na mpesemitu efutuo bi ho a na santene ma na kwa bi ya bem otoso ne nsa na odi ama no akyerema ene wo mode twene eyi ne dum ina wo si ogina ne tie kakra abusia eno no o masse bibi kakra de ache na ache se watu atena wo konim na ekura de agya yesi wasem wa na aka se bureni won taade wopem so ntoma de enkamfo bebi toma na efe se de asia nwono no se esi de ahosuo na totumu se de yesi english beni be ka se design no akono papa efrawa enmunyam no enye enmunyam ketwa wache ma me awie wache asante me awie wasa befa na pakan yasoa no afei ena ekwamu atene okwadie na chese nyansapo yesane ne badwemba na agya yenso yedi netin kakra edru ba bia e wo so ogina sanse ntwene ne mpintin ne bo ene ma remfi sa opunso wo ba edom odi nanim no na brempon ene obia tese enye edom ketwa to santin de animu saa ansana wo ma wo motwa ehia ewo na pakan no ho afeye no dru ba bia wotumi gina na omanfo a wo benkum ne famo no otia wonum kakra pagya ne nsa na wono mu edi nkita ho kakra ansana wonum ase etu atene akomoni nti ye kono nkakra saa medie simple so a ena yede ne ko
na yesi dwabɔ no afei ɛna na ne mpɔmpɔn so na nkasa no yɛde ɛba bɛhyɛ ase a ɛnyɛ asɛmpa ma remfi sɛ mfinhyia mpemmienu ɛne aduonum no Akwasidae di kan nyansapo ɛsa no badwen ba bɔ mmɔden na subscribe na like na share na famayin yɛbu yɛ ho mmɔden sɛ bibia ɛfa manhyia ho bibia ɛfa asante abakwasɛm ahensie ahentuo ahennie ɛne ɛho ɛyɛ yɛka sɛ festivals nom ne adeɛ no deɛ ɛbɛbɔ mmɔden sɛ yɛhyɛ fa biara no ɛyɛ sumasɛm no ɛbɛbɔ mmɔden na yɛde amamu na sɛ ne bɛ nkyirima titiri wo no wɔn ɛnyira ɛne yɛanyɛ hwee no wɔbɛsua adeɛ bɛɛsɛ mmienu ebi a na adeɛ a yɛhugya a yɛto kɔ so yi a yɛnwa ne wunim ne din aka kyerɛ sɛ yɛfrɛ no ɛkyɛm afei ntakra no a ekurakura akwabrane a wɔn mu him no ɛfrɛ no kɔkɔ sɛsɛ yɛsɛ ɛyɛ aboa bɛyi aboa ne ho ohu a wɔn wura mu wɔn yɛ frɛ nsa kɔkɔ sɛsɛ no daakye biara no nyansapo yɛbɛhwɛ na yɛahwɛ sɛ yɛbɛtumi anya na aborɔfo din ne de ama mu a nkyiniyɛ akɛseɛ a no nso ɛhimuo ɛwɔ ewie mu no ebiaa sɛ wohwɛ adwene a yɛadwene de atom a ɛno nso no daakye biara no nso no yɛbɛpɛ ho adesua na yɛde abɛbɛn sɛ Otumfour ɛba nyɛ kyiniyɛ biara ɛnyɛ ntema biara ne yɛde kata soɔ sɛ yɛ kyiniyɛ ɛde du ɔpem so akyi ebiara wɔ ne ɛka ebiara ɛwɔ ne ɛkyerɛ na kofoɔ ɛna edi akyerɛ ho sɛ etuo ɛnom ne agyan nom ɛne adeɛ sensɛn wɔ mu saa tɛm kane no sante kɔko a ɛho mfani bi ɛna yɛtwa a ɛde ɛkyerɛ mu ha na ɛnyɛ asɛm ketewa ɛne na aboa bi akyerɛ aboa bi na biribi ayɛ biribi na biribi abɛte bayera ho mɛma ama bayera mo akɛse a ɛtumpan ana wɔ sekyiri gyamase obi nim de esi yi ntira na nka sante yɛmfa sante ni agorɔ ntotoa yampe amfa nkyerɛ asante ɛne asantehene nka wobɛto bɛwie no na wogyina bia mu no na nyɛ ɛnso ɛnɛ yɛsi every bibi human right nom ne nneɛma sakyera yɛ abɛwie ase na ama nneɛma ayɛ bibi nanso na no nkyerɛ sɛ yɛahyɛ mmara sɛ aboasebɔ ma wɔnkye obi a anua no nkyerɛ sɛ fenanum fakɔ ɛyɛ agodie agoprama so na fakɔkɔdi agorɔ ɛne yɛn deɛ ban sɛ nyɛ obi nekuma ntwuo obo osiako ɛna ɔde nti ɛde agye akyerɛma ɔpem so ate asi ɛwɔ apakan mu a osi fam ɛrema ba no afei na ɔkɔ akɔgye nakonya ɛyɛ sinigye so a ahyɛ dwuma bi na se a ɛne nti ɛtwitwi wuro wɔn a wɔba yɛ no wɔn ba na wɔn ma tɔkyɛ kyia wɔ sɛ adeɛ tɔkyɛ a wɔn agye so adeɛ nto yi ti kɔmɛ nhyia fɔforo bi na wɔn mu a ɛyɛ Akwasidae ne ɛkyia wɔ adeɛ tɔkyɛ a wɔsɛ adeɛ nto yi ɛne Another bravo, I tribute a feather and a photo. Or that would have found another man to Granana. What was trouble to get the camera cabrita? Enchiana ɛna ɔmanfo a wɔn aba ɛbɛma ɔpem so ade tɔkyɛ ɛno eguso na ɛgya wɔn mo ɛde ɛma no nkakra ɛma remfi sɛ yɛde kaade atom anim sɛ Asantemantem so afɔ yɛwura Simon ɔsɛ mensa emunyamfo ha Asantemantem posi panyi ɔha nkane bia na panyini a wɔkɔ ahomgyem ɔha nkane posi panyi na wɔ Asantemantem wɔkɔ ahomgyem ɔha ɛne mpanyinfo bebree a wɔn mu ɛwɔ amanyɔsɛm yɛ amanyɔ wɔn ɛwɔ ha wɔn nyinaa ɛbɛboa ama Akwasidae di kan nhyɛn mpemmienu ɛne aduonu mmienu ayɛ fɛfɛɛfɛ ahyɛ mo bɔ dada na yɛgu so nkwa ɛne ahoɔden ɛne yɛsrɛ ɛde ma yɛ mu a moyɛ yɛahwɛfoɔ ɛne yɛn a yɛyɛ adwuma ɛwɔ nyansapo kasafo so sɛ hiahene Nyahene ɛna wɔn nso mfonyin ne etwa to nso no ayɛfo na sɛ ɛno no ahemfo no ɛna kyerɛ sɛ wɔn gu so a no wei wɔn mu a wɔn mo ɛbɔ asafo boakye ana asafo akyi dɔm ɛna wɔn mo di kae a wɔn mo ba wɔn mo ɛkyiakyia ba na no yɛnim sɛ ɛnkyɛ koraa
Nana Asafo Boakye nankasa enso beba na afi wa bema Otumfour ade toche baka edini si akonwa so no obae ebe kire ni die eni bu ene se de ni so efa ede kire Asantehene kire se onim de mamamre na amamre nso yemtuna se enti ene yi no no Akwasidae di kan yi no we die na se wo bebo na chi dom amoma hye mukena eno nti na ahemfo ahya ase a modidi kan ya wono ba enim se enche ono emu nso obeba na waba bema Otumfour ade toche ewo ehono omguso yenso yeda so ewo ha yahye mbodada de bekoso bia no yebetwa na yede akere mo ewo ho udura sede amamrenti sede muhwe na wose wokwa hantoma no mema ne de saa na tie wose wokwa hantoma no na afiyi no ompaboa kra de wonnya mfa meduru ho ewo ba bia wowro de mpaboa no gum ba bia oposi ni bi no ejina na kompim so obedu ba bia oposi no wose wowro mpaboa no afi yankasa enne hu se yana na Asafo Boakye du ho aha amamre kwan so ewo se wi wa henche no na wuku mu ade nyina wi etu no nso kura mfa nko Asantehene ni David amamre mu no wo mo mutumi di tuo ko Asantehene ni na brafo nko a di gina ho de se kire no ebi na ekoso It is already afade a Nana Asafo Boakye de ba ya sesi no se wunim ne pa na afade na ade je no so anka obekasa nyi ono a obu Otumfour bi ni yesi apraketo hu aprakese a ketwa no bobo e makase ni bitwam nti o so yi bibia eno ene ekoso ho aba be chia ni wura ama na de toche onne de ntaho ada na ni afedie odu ba bi oyiye na akonya wo ho betumi za ade ahyehye na wode akwa chance ni mum ntimi mfa emma Asantehene ni enkura twi mane nyi se mbeka ya brafo ni bi kura ase se wono nko ana brafo ni ntimi di tu ejina nenim obi ani ho biem outumi sa ayemfo ni bi ene ngugu so a wono eguso a eba betia Otumfour no wo hwe domo no so ato sante mo bana wonu di enimu enche nse ba Asantehene ono so eduru no so a ene aseputo kwa ngoma ehene na wonu na sisi a wabo no ase a wo kwa na na abro bi enso ahema ni bi omudi ekira omo chiachi bana amache bale ono so ena eduru no so a wabechia wo kono no sa pepe eguso a de ebehu bi ade ebe momo na ya tudin ede akire mu ewo Manhyia anmudu ano yedi ka akire no se Akwasidae wo ha eduokono enkono ena Otumfour ba yi wadi akafu apɛ na edura hanu nti Akwasidae toso bia akyase kan fin ne kwasie yi kosi na dadua nan so no se Akwasidae toso ahanu no oba no aba bidi sa wo hwɛ enipa benu a wo mu kura tuo aba begina ho tuo abobasen wonum kom ni ade na ekire se Otumfour nankasa oyɛ sahene edi kuanim e wa Asantema no woba ekire na ba Asantehene ba fo wusu amankwatia woba eno no ono oyɛ Otumfour enunti etuo die okobia ekura no enunti ne nemu won se ena na ba Asantehene so Asantehene beduru ye gini tuo woyi na pretwe se ne kom obeyi ne kom ade na wotu na henche no nso e de atofom sa afi akwa hantoma no na wode aba fom kakra ansana watimi akọ Otumfour ni maro bi se wawro ne mpaboa nso ya amamre ono nso mfatuo entimi mfa nkọ Otumfour ni e ma ne yi nti ne agye ne ho akode nyina
besi nopa akwa de ntokwa I bet my Osei Tutu good man him akwede chipma nopa we dey na ba den na so ko mai ni Osei Tutu openini openini strong o kan fra Osei Tutu top the amba un passe mu tebu kete un passe bi mo do yo kan fra yena na ba Asantehene no yena na ba Asantehene na fe na wabedru wono ma wakoto obunu mu ase amayewura de toche ono so awia woko afi ena akwamatena na kodiye ne niema ne kura nyina obetimi akwakofa na odi ekura ene ye de hyehyem no se mohu a edna pretwa ede ase ne ko ye de nabuti na bonti ye de ni kura no no so ye de ama no basa agi ne tu no de aka ho afi otu ati owie akese ono so eko Unu wakwachi anise tuche manswa ubo nyenye dia wodru ho sese eye Aghanahene emamure mfi se Aghana ewo abakwasem kese pa ewo Asante mantema emfa won ne se ne tie bia se ne dwabonte se di dwumadi ni sitie Aghanahene ba ufurefufu yedi card ba to nim se yewo enipa baasa omo Asante mantema wonu itimi efurefufu ono so onse wakwa ne ntoma no ekofoma okomo opumso ade toche se nipa baasa yi eyete Manhyia yana natural wampem ena afiyi Aghanahene womu ena chese wonu etumi efurefufu emfa woni dwabo no se ni esi kwase okatachie efrifa mensa Aghanahene no wonu no mutumi yefufu ena de oka ho bi mu no esuma Nkwahene nti eno no fatu timpa se nipa baasen ena wa Asante mantema so obeku dwabo bia se obehu se nchine ye no eyimfufu wonu afade ni eyifufu a na wo se ohu se ohu ebi atepa Manhyia anatwe wampem anase Aghanahene wakatachie efrifa mensa anase Sumankwahene wonu nko a ena mutumi yefufu panfo ni bi eguso wonu mo echiacha yedi ka kyeremo eguso ni nyina no ayise yesuesu ade a ye be kai bia wo se kyeremo bia no ye de beto fom na yakoye nim na nchini matitiri eno se wo se opanyini gina opemso anim no wo bia na se o dead no a chese wo hene bi eba
They say the yedru no eye agofo ma wonom so ebegoro won mo bo ntwini mu den da wuta no akyerema no won mu edigu so a won mo bo a enche won mo ankasa no so a won mo sana ankasa no kiti adoa won mo na so mo afi no mo so atiesi dwum bedada won ho na yasakakra akye open so.
Obum so asori a woko ono otiwe ayese anoma akori ebesi ama otu an nsem mujegum se anoma bi se wo che na oche no ene ntakre hu tete tie anoma akori ebesi ama otu an nsem mujegum se anoma bi se oche opum so a na oche no ene ntakre hu keke ebre aso chiniye no ha se mahu a agona hene na kache ena waduru no no one ni di nkra oche anana wodi nkra no obiri konfo anoche ne hene eno no a enye asempeto a wagina kakra one ni edi nkita ho na wodi nkra ese dwumadi no prekope na omfene ni nkyirem ewo na hemfie obadwumadi bi ase na ebro so se wose woma ne so a okohia na ochia ekra na odas ansana wodi mani edi akyem ono so kyire bu eni di na wodi akyere ne nanam sanse oni won man nanam ni ho nanam so ni won ma oni nti wodi buo eni eni di eni di ema wawie a wotu atena woko wadru ya nana banti manyene ho bafo wusu amam kwatia wotoso enum akache afi no no so woba no abekra no e ma remfi se asafo wono di enum wono ni di ngita ho na afi otu atene asabisu open so no where ma bano no adan ho kakra wa pakan ni ya na efe ya na akono tiki ya na asanefe de ma kono mpense wom tokotuka na se womwa bibu ne nsem wache de atwe de aba na nim saa no aya na efe amamre santi amamre ani abakwasem akono keke na efe yi also opusu no kakra se we na so no so pa na wom so apakan no kura timi kire asano se ni siko sanza so ware ni yi pa bedru bebe mo se wonma pagya apakan baabi open sortini ya pagya kwaso kakra na se ye woso no nkakra na ene open so se ene nasano ni se di osi dada ne ho no ene ne kopa e kire se enafom kra open so eguso a samedie otu apa no okwa wodeni ekuchimti na ese ahwefo edi mu babesi anom na afino yahyemo na yasemo se subscribe na share na like efa ema eja wadwenkyere efa to wonom wosua de me sentakre ya hunu sesi ano kokko sese ena de ade ne ekro mo se papa no no so eye echem edi mu besi amidi ene abusu apanyi owusu aduomi ema remfi so be like na wa share na wa subscribe na eja wadwenkyere ede amai ye behia de bi ye ma mu nyina mo ene hwe